TikTok evangelist Ojewura and afiri so Facebook no so evangelist Ojewura dwumadie no enam ho live edem won saka video no ana wa share and afiri so no ade share FM 99.1 ewo Facebook dwumadie nyina edem live ewo ho enti etiefo nyina yesere mu a mo share eye program no ma afoforo aye nyame asem no nti enne enwumere yebebo mpaye na yede nyame asem no aba before say yebebo mpaye me so je number we na dwumadie no eba na wie ya wafre e de aba dwumadie ne so na wo so de wadwenkere aba 0246 18 5959 0246 185959 and 0577 042130 0577 042130 Shannon son yewe dwumadie na me pacho no afre abadwumadie nso sabre yebetu dwumadie na hye Nyankopon sa na yede awurade asem na atoa so sam akwaba yaja na pom ti say nyame adom na so oh Kristo adom boko yo ene fe kwai empa bomu a yo edase adofo no yetiefo ye bompae Nyankopon ne abankase yetumi mu hodenfo no awurade enenso yeda foforo waje ababa ade bedru ade hye FM 99.1 butaye nyina ye ba kope wasem ne ade brama san so hu yemobo na ibara bebo ye chidom ma satan so de ntia ye o kono ka che asuafo ne se onka wiasem na manyina ko kan asempa na so ka sempa na wono obegye de nyina no obebo won ho ba no ambu wombem na wona wanye no bebu wonfo na nsenche ne bedi wachi ti sropa wo cho se enanwumre makra mu bu akoma na asem ne kogu akoma pam na nso aba no no ho na so upia akra utie nyina nyankwaje ya ma odin utumi brabaka ho ne tie mpa abado ne nti amen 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 yo sam yadase ene empire so kwa wabo ede ama dwumadie yo atiefo ene nyame ma dodo a ehwe o media ne so yade Kristo de achia adofo no nyina atiefo nyina yade Kristo de achia mo yatena sie ni abompa ye wie de na yebetoa asempa ne so ti mesre atiefo nyina se yodo hwere baako aye no mu etu anamon wo nyame asemu nti eni emom na yentena damnu se Onyankopon so ebehiraye Kristo nhiraye nda amen eno ano yetu anamon ene obekasai anopa no na ye no kasafa tumia ewo empaibom anwumre nso Kristo ede asemfoforo ahye ya no se ye ne oman no emeche na ene asem a ye de ba no yatudun se tu anamon hwehwe Kristo akira kwai na obegye afiri wo hawmu tu anamon ahwehwe Kristo akira kwai na obegye afiri wo hawmu eno ano asema atiefo nyina atiase se tumi wo mpaabom yes nji se wo yero ho bom paia tumi e wo mpaabom no ebemu ohunu Onyankopon animonyam yes na empaabo no so ye mo no kwa yabe aya na montuo yes nti masira atiefo nyina se ebrasam pai ekoso no bomoden se obahwehwe Kristo akira kwai nyasa ofiti asa obom pai ne saa yabe ene enchirechire bebrebe na media no so se asoda akura hu ni mfaso yes nyamso nkura mfaso ni so nje ubetime atena baabia sum nyame abom pai nyame betiu yo habu ho a agese utu anamon yes ekonyame nchai jemeso amen amen asetena wiase from kura no se bibi hiaw na ope otumfuo bi amana ko agyewa onkone na ase okone na ase yes na wako ka wo hia asam akere no na wahuru se
ampa wodi ani di ama no na wagyina ntumi a wɔ so apa wɔgye ama wo nhyɛnka Yesu din daa amen ntia kristofoɔ a mutie me anadwo yi ebia na nea wɔhwehwɛ no wonya solution no ɛyɛ anamontuo gyeme so amen amen na anamontuo a wobɛtuo no ɛnyɛ baabia sɛ kristom ana bɛtu saa anamɔ no yɛna awerɛ ho obɛtumi wura ahohiahiam na anamo a ɔtuo apa ne hawo solution no na ɔne nam abosomfie ɔne nam ɔkɔtɔfoɔ so obi nso na ɔde ayɛ kasa bɛrɛ saafoɔ no nyinaa ɔmo nya solution ɛma ɔmo problems no nti otwani apɔnse me matuofoɔ anadwo yi sɛ ɔhaw bia da a wonam mu biara no ɔhaw no ɛwɔ na wieɛ na sɛ ɛbɛnya wieɛ paa ma wo a agye sɛ wotu anamɔ hwehwɛ kristo akyiri akwae so ɔno nkotoo ɛna sua abrɛfoɔ nhyɛnka Yesu din daa amen Isaiah chapter 55 verse number 6 to 9 yɛnkɔ Isaiah chapter 55 verse number 6 watwɔ sɛ monhwehwɛ Awurade ɛti otwani apɔnse anadwo yi otiefoɔ biada a wotie me dodo a ɛhwɛ me media no soɔ bɔ mmɔden sɛ asetɛm asase a wote soɔ yi no ɔbɛyɛ deɛ wobɛhwehwɛ Awurade wobɛhwehwɛ Awurade Nyankopɔn hwehwɛ no gyeme so amen amen ebinom de ɔmo ho abɔ ɔmo safohene nti ɔkɔ amanneɛ mu a ɔhwehwɛ Kristo akyiri akwae adwuma no a asɛe no sɛ ɛbɛtumi restore ma wo a agye sɛ wohwehwɛ Kristo akyiri akwae gyeme so amen yadeɛ no adaw soa no sɛ ɛbɛtu afiri nipadua so a agye sɛ wohwehwɛ Kristo akyiri akwae na nkonimdie atumi aba nti Isaiah sɛ monhwehwɛ Awurade yɛnhwehwɛ Awurade ɛberɛ ma wɔhu no no ɛberɛ a Awurade Nyankopɔn ayi ne ho adi sɛ nipa a yɛte asase so no yɛnhu no momfrɛ no berɛ a ɔbɛn no hallelujah amen Kristo wayi ne ho adi gyeme so amen wɔba ahona mu ɛbɛfra nipa tebea to ne ho so wɔdidi nomo sɛ nipa wɔyi ho adi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nipa bɛtumi aba ne nkyɛe na wɔde ne tumi adi ama nipa ɔka kyerɛ sɛ ho mo asukɔm de mɔ mommra me nkyɛe na mɛma mo nkwa nsuo nti ɔgyefoɔ no ɔyɛ baako pɛ wane Christ nti ɔhaw biada a ɛdawo so anadwo yi medɔfo mpa ba wate ebia ne wɔkyenkyerɛ berɛ ebia ne wɔtoanamɔ bia berɛ waba wo nyina bu ɔgyefoɔ bi da so te ase wɔne Yesu Kristo ɔsɛ menka nkyɛ sɛ toanamɔ bɛhwɛ n'akyiri akwae ɛberɛ a wɔyi ne ho adi sɛ nipa yɛnhu no wɔtiagye Nyankopɔn nsa nifa so so ɔgye aseɛ mɔburohu agya no wɔda so di hene a wɔdi ma me no mmienu gyeme so amen yɛnte atwɔkɔ monhwehwɛ Awurade yɛnhwehwɛ Awurade ɛberɛ ma wɔhu no no ɛberɛ a wɔma yɛhu no ɔmfrɛ no berɛ a ɔbɛn no na yɛmfrɛ no ɛberɛ mu a wabɛn gyeme so amen obitumi bɔ mpaeɛ saa ne mpaabɔ no mu ayɛ mapɛ wɔse nyame kura ni hɔ wɔntie me mpaabɔ nyame wɔtie mpaabɔ papa yes na ɔwɔ berɛ a wɔde yɛ n'adwuma gyeme so amen ɛti wɔ bi a waba mu abuo no metu gyi dɛm anadwo yi fɔ ha no bra kae sɛ nkyɛe obia ne wɔ no mu a wɔtuo na ma ahwɛ Kristo akyiri akwae ama ne haw no ɛda so so no da no one nti wɔse yɛntu anamɔ hwehwɛ no akyiri akwae na anamontuo no sɛ wotu hwɛ Kristo akyiri akwae a adeɛ bia yɛbisa o yɛna awerɛ hɔ akristofoɔ binom tumi kɔtena so dɛm ɛka da wo so nyame ma privilege sɛ bɔmpayɛ kyerɛ no wɔkɔdura so dɛm a obi ɛka da no so obiara no bɔmpayɛ na tɔ nso namu yanta yaborobro sokoto mama ya nwɛ te sɛ aponkyerɛne bi a watɔ nsuo mu na dwuma na anya na tɔ nso toa so na deɛ na mawura wo no sɛ wɔn mo bɔ ban no wɔn mo bɔ ntwene no ntwene no ayɛ na ɛnna mu no asekyɛ ne sae kyɛ ne sɛ obi yɛbɔ mpaeɛ Ghana asɔfoɔ bi no mebisa m kwahye sɛ congregation no hyia abɔ mpaeɛ asrɛ biribi afiri Nyankopɔn nkyɛn
wo obi a wo bɔ drums wo so wo how sɛ wotumi bɔ mpaeɛ no bie no ɔno so de drums namaseɛ the 7 page Matthew 7:7 yɛnkɔ Matthew chapter 7 verse number 7 watɔ sɛ ɛtifi asɛm sɛ adesrɛ mumisa tɔn sɛ no ɛbaa ne yɛka mpaabɔ tumi nti ɛyɛ adesrɛ na wosere Nyankopɔn yes ha na ɛda so no nti na masɛm ato din sɛ tu anamon hwehwɛ Kristo akyira kwae na ɔbɛgye wo firi wo haw mu yes to ha na ɛda so mfa ntra fie so tu anamon hwehwɛ Kristo gyeme so amen obi bɛtumi asɛ wo adwen sɛ ɛberɛ a wote aseɛ yi ɛkwanya da hɔ sɛ wotumi kɔ abosomfie kɔpɛ mmoa Ghana asɔfoɔ nyina kora nyɛ bebree na obi apɔrutu wɔ adwen madam sɛ wotie saa nkyerɛkyerɛ bɔne no a ɔhaw no bɛkɔ so adaw so na wonya asomdwie nhyɛnka Yesu din amen toa so bra Matthew chapter 7 verse number 7 watwɛ sɛ mumisa ɛti ɔtwɛni apɔse yɛmisa na ɔbɛma yɛn mohwehwɛ na mobɛhunu yɛnhwehwɛ ne yɛbɛhunu mumom na ɔbɛhene mo na sɛ yɛbɔ mo nso a ɔbɛhene yɛ obiara obisa no onipa biada a obisa biribi firi Kristo nkyɛn onya na deɛ ɔhwehwɛ no na deɛ ɔhwehwɛ no nso wɔhunu na deɛ ɔbɔ mu no na deɛ ɔbɔ mu nso no wɔhene no gyeme so amen na no na awoɔ ho asɛm ayɛ diama Rebecca 20 years ɔware yɛ no ɔnwoe ana ɔbɔɔ ne kunu ama ne ne kunu kɔbɔ mpaeɛ 40 years time no Rebecca wanwo ɔwoe hana kɔbɔ mpaeɛ no wanyinsɛe hallelujah amen adikamfoɔ no a wɔn de wɔn to ɔtwerɛgye mpampaa ne soa no na wɔn nyɛ akyidie wɔ mu ahwehwɛ n'akyiri akwaa no wɔn hunu adanseɛ yes to Kristo ne a wotam anadwo yi hwehwɛ Kristo akyiri akwaa yɛ wɔyɛ ɔgyefoɔ gyeme so amen toa so bra nkɔ Matthew chapter 7 verse 9 watɔ sɛ anaasɛ ɔmo nipa bɛn na ɔwɔ hɔ yɛmo nipa bɛn na asase so ɔte aseɛ no ɔwɔ bisa no paano a ne ba bisa no paano a ɔbɛma no boɔ anaasɛ obisa no pataa bisa no pataa ɔbɛma no wɔwɔ na sɛ mo yɛ bɔnefoɔ nim sɛdeɛ moma mo no ma ne paa nti yɛ nipa a ɛte asase so a awurade asɛm kyɛn sɛ yɛante bɔnyɛfoɔ yɛnim sɛdeɛ ma ɛma ne papaa ɛmpra he na moagya wɔ so no ɛmfa ne pa ma ɛmpra he na yɛgya a ɔwɔ soro no ɛmfa ne pa ma wɔn a obisa no hyɛnka Nyankopɔn de daa amen ɛnyɛ obiara na ne papa ne agya Nyankopɔn yi o dabi yɛboa ma a wɔyɛ daughter of Satan yes saborɔfo no yɛ wɔyɛ bama ɔbonsam nti sɛ wɔhwɛ yie na ne sɛ nipa wei kɔhyia pɛ wɔbɛtoa so ɔbɛka kyɛw sɛ nyame bia ni hɔ hyɛnka Yesu din amen bari nyame asɛm meɛte aseɛ sɛ ɔtwadi apɔ Nyankopɔn wɔyɛ wɔn a ɔhwehwɛ n'akyiri akwan ne katuafoɔ nti ɔhaa no fa berɛ n'anim gyeme so amen na ano na ɔbaa bi wɔhaw ne musuo dane so wɔnya anoyie biada wabrɛ wabrabom ɛberɛ a wɔne Christ hyiaeɛ no wɔnya adanseɛ Matthew chapter 15 verse number 21 yɛnkɔ Matthew chapter 15 verse number 21 watɔ sɛ ababa busonsuni bi ayaresa ababaawa busonsumni bi ayaresa yes busonsuni awerɛho sɛ Ghana ha abosonsoma fa babi ha nneɔma a nipa yɛ a ɛde ne bɛkɔ bonsam gyem ɛna nipa to adu akyire adɔfo nom ɛnkyɛ na wiase apana wieyɛ o Kristo bɛsa babiem na sɛ wɔngyere wo a ma mpayɛ yie a ɛnneɔma a Kristo de ahyɛ wo nsa wɔ asase so no bonsam nti wontimi nyɛ sɛ wonya ne papa bia ma nipa ne mission nyina ne sɛ ɔbɛsɔre atia nipa so dwie nti ɔhaw adaw so no tuana wɔnhwɛ Kristo akyira kwae ɔbɛyi wɔ firim gyeme so amen yɛnkɔ Matthew chapter 15 verse number 21 watwɛ sɛ na Yesu firi hɔ kɔ Tiro ne Sidon fam nti Christ agu so yɛ n'adwuma no wɔfiri hɔ kɔ he Tiro ne Sidon fam na hwɛ Kana ni baabi a ɔmpɛtɛ mu ɔbɛteatea mu sɛ kana ni baabi a ɔwɔ mpɛtɛ mu ɔbɛteatea mu kyerɛ Christ sɛ awurade David ba homemmɔbɔ na ɔmɔne bi ha me babaa ne dodo na hohobɔne bi yɛ deɛ ha me babaa ne dodo hallelujah amen Ghana ha sɛ woyi nipa 10 gyina hɔ a ɛmu na ɛwɔ ahohobɔne yes sɛ sɛdeɛ ahohobɔne ɛsi display awɔ ewiase no ano ɔden sɛ wogya ho ketewa bi wɔbɛwura mu me na meka kyɛw ɛne wɔwurawura sɔfoɔ binom mu wɔwurawura difoɔ binom mu wɔwurawura asɛbakafoɔ binom ɛna nsɔrema nso wadɔre wɔnom na obi a wɔwɔ ahohobɔne biada sɛ wɔnsakra pɛ wokɔ gyem
shanka Yesu den amen ho bane dwumadie nya omu sori tie nipa yiedie omu sori tie nipa nkoso se won nyire won ma mpaye na won hwe Kristo atira kwa pa wodi ahohora beto so na ewie no bekọ na basa jeme so amen amen yente do atoko wose na hwe kena ni ba bi ofiri botam obetiatia mu se kena ni ba bi a ofiri botam ho betiatia mu kire kan se awurade David ba homi mobo na omani bi ha me baba na dodo nipa mobo asu nipa nwere ye ho hwabusia ho firi mu hia ni bi ba emu nipa ntimi nkwa wade ema numenya mpiem hwese de o se dress ye madam abanti awutie me hwabusia ho firi mu emu nipa nyina nyiri ncha obi no ma wetima cross 50 years nti wabusuam akokora ni ho jame so amen hwenam fofo bia ode wo mo wabo wo mo a wonam street ne so abu brabone brother awurade hia wo sisa enwumrai awurade hia ba krano sa obajew asese do aye bibia hye ndi kese ho tie no nyam to how bia da no so bia no bomoden hwehwe kai se kira kwai wo yo jefo su abrafo wo ye tumi ho defo kantinga shanka Yesu de da amen taso do sai That's number 23 acho sai nanso wa muano nanso Christ ya muano asio fa na sere no se anso se huhum boni bi ya de be ha me baba na dodo hallelujah amen wo ye batan utie me wo ba wan kase wa chem na wo no ene wo bo bayi yes wo bana nya sika tam ompa woni mo hwe wo te faako humboni bi na eza wo te faako saa na wo tra saa ama wo ba no bra wo plan ho asese nka saa bra wo twa so ba no bidie no wo ma nipa bi ase wo ba na dwen se wo bɛyfo aso anu anyere ho mompae nti odana joa na wo bone na beji ne nim dia kodi bone ma me sɔre waka wo na yɛ mpabɔfoɔ tuanmo hwɛ Kristo tira kwai jame so amen na diama ni baba brebe o how did I so mutimi fa nkwanya me fie ne sɛ Ghana fo asofuo binom omu fa no kora nya dwuma kora yes because wakotu oduro ti sikana na ni di akyire jame so amen asɔre ba akɔ to stika okoto papa yes so bolo jame so amen prayer materials bia ya tona asɔre fie ho konkonte sam na how we are down swed okosa okopa yare sana se okototo niema patoto niema we nyina na o ma dwiri o musika nyina obanso oha no enko osa so oha no mukena running for Ghana for a default to for be born in chow amen bari ya wo asofo bi ani nyame nkrofo bi ho a o me de no kwa na ye nyame adwuma o na tumi no wo mo nchai yes hwehwe bi etira kwai jeme so amen na no na me hwe media no so na enu akwa na me hwe na e kan se konfuo bi abowura asori fie bi makotu na duru konfuo bi yes akotu na duru na so for my man ai na ma na de ba share ho na wonu prayer wo kro fa so te asora so for ba wo tie me wo du kro chi wonu kro fa so te me ba cho asora no onim na odi akire bi shanka Yesu din da amen nti ahoho bone afa wiase eto bia wo tie me bia da anana dua ye pichu ade hye afa 99.1 so no hwehwe Kristo tira kwai yes mesa wo mesori atiawo ka ba kwa wodi yadwuma de bia for to bem enya kwa de bia osifitam so hwehwe Kristo tira kwai edona joa no omo no so betu no omo de kwa waga akofa ntosi de kwankana bakina mina me ka chao takwa de no makofa lodu fi hoba omunyo demons omunya papa jeme so amen dete do choko Matthew 15 verse 23 wacho sai na so wa mo no etu obano etu anamo ko Kristo nchai yes ko hwe wodie e de amana ba so ti ase Ghana ha eni wiase ha se no your matter bebrebe wo honma wo mo ankasa sorry tia wo mo ankasa yemoma wo mo ankasa kukuti omoma mina me ka chao obi tie me wo si so ne maame ankasa anti nanum nkyira ne da from infancy bepen mpani fie so on penanum ahwe so bata na wote ha na anase wotie me na wote saa sakra wadwen sakra denti na wache wo ba wo na mpera asem why
fa bema bia ba fia mempe fa bema bia ba fia mempe wo do ba bia ko fia me ne nyene ho what is ana wutie mi a bompa ye e bia na wo maame o ware e wo huhumo yes tituamo na tumia e wo Kristo nchano ofan derival emfi abonsamfo nsam yes Jameso amen yente do choko wose na so wo mu ano na so Kristo mu ano na suafo no be se ne se je suafo no be katra kai se janu kwa ma no nko tietem di yen na o haye dodo ko verse number 24 wacho sai no bo se ana Yesu Kristo bu ase Israel fie nya wayira ne nkyɛn kwa na me bae Israel fie nya na wayira ne nkwa nkyɛn ana me bae na oban be koto no se it is all Kristo ministry no a Israel fontin wo bae o Israel fontin kama mamu ni won ka ho e de nkenka ho kra na domini bia so na ye for deaconesses prophetess prophet evangelist hwede se na osi nyam ye adwuma se do si ye no we evangelist what's some fidie kogu kedetia ana montre so we preach hwe prayer o de listeners ne for so preach 30 minutes no je correction 4 hours nyam ye adwuma na yan dabi sakra wodi what na ewiase we no na okwa na hokwa dwumadie bia ye die bia no ehun kuntabu ha Shanka Yesu de da amen paso be ne nko Matthew chapter 15 verse 25 what you say no oban be koto no se obaba koto no se awurade boame no boa se enye fa so fa madian to man kama ma hallelujah amen yimechi bu firi mu mane ntwe me Jameso amen waso ere bai wase enye fa so fa madian to man kama ma enye fa sai ofa ehefo dia na emadiane to man krama ma Jameso amen ese Yesu Kristo bu amamamfo se nkrama ma obi a wo pa woje e wo Kristo wote aso dem hwe osubai ana dom na urade ba dom ye ana ode ba gye ye ana bonen ketenkete ana yade titi nyame na asesa wa sakra wadwen yi a wonya danse ya dawo ana montuo no wutu no Kristo ahwe na kira kwan sakra wadwen yi Kristo kakra wi Jameso amen to aso bra verse number 27 what you say no body can say to body can say ewom mira awurade na so kama wan so di propo we fo wa edim propo wa efi won wa pro so gu fo ni efi won wa pro so gu fo ni bi ani Yesu boase no say ana Christ boase no say oba ujidie so anyama sade ya upra no anyama sade are bai sade ya upra no hallelujah amen eti jidie oba ni nya ya wo tuo na mo no wo hawa na edane baso no etukoi wase na munumu hwa ne baba no ye no den ana ne baba no ye de bai eye ne den yes that's the power me say me dofo so benye jidie tuo na mo ahwe Kristo akira kwaya wo ha bi edamso bia obeyi ama de dansa ko fie yes elini pa bia chin kasa nyamso mpayira ene Ghana so fo nyina enye papa nti okoto so bi preach kwa correction kwa onto nti obi tie me e free bra na ni free ye onsi aso dem da so on kwa sole aja wo tie me wa hwe ya wo kra na ba yira daachi hwe Kristo atia kwai atuma na sa no fo bra Kristo ncha wate bra ncha akwanjo no a wo pre wo a connection ma fo ju sika die nyina no Kristo mu oba obebie kwai Jameso amen bibia no no ma eso no ye Shanka Yesu de nda amen abra wa hi bia afri Jehoshaphat obedi akunwa pa ana tamfo sori ti ano na ihe no mo tu ye 2 Chronicle chapter 20 verse number 1 yanko 2 Chronicles chapter 20 verse number 1 what you say the boss say yenu machiri no na e boss say yenu machiri no moabofo amonfo ene moonfo ane ahifo moonfo ebinum a oka wo ho no ebinum a wakeka wo ho aba Yehoshaphat nchen say aba Yehoshaphat nchen say one ne obeko one ne baba beko yes hallelujah amen enti utie me abusua wo firi munye okwa asori dem a nipa mpawasem abusuam nipa mpawasem adwuma nkura de na ahyɛ hallelujah amen udwuma de wudi na asase wesu nyina no ahombɔne atawa ma omu de akɔwura wo yirim kura mpo yirim yes ama wo bai omu wani nkafie omu ɛyɛ ahombɔne dwumadie Shanka Yesu de da amen
obetime ka say na wiase no kura na yete no eni kwa so owura so hwemu na ode okika nsem bi saa asase we so sadia hon boni si ye dwuma ntantam no se wa mo ani anto Kristo ni na asam so na wonya gidie bu no mu na mo nto na mo ntantam ankwa ncha ya wo me hawaden by foko ya kwadofo ko ano ana osum fidie a day 300 by 300 ai ono yes ono kwadofo mu kwadofo day bi osum fidie 300 masa elias we na hokwa jemeso amen enti abra Jehoshaphat atamfo sori ti ano no otuana mo biankwa wase na ba se yenuma chiri no moafo ne amonfo ne amonfo ene moafo no mu bia o ka wo ho no yagwa aba so no Jehoshaphat ebeko aba se woni wo hene Jehoshaphat ebeko ho na obeka ti Jehoshaphat se ana obeka ti ne sai edom kese bi afrufi e pro agya no wo aba edom kese bi atufri no ho eba wo so na hwe hasason tama tama ene engedi no yagwa verse number 3 what you say na Jehoshaphat sorry ana Jehoshaphat sorry free na dwaso se na osuroi na ne tu awurade hwehwa so hallelujah amen ebia na ohaw bi daw so edi abambo ni suro bi ato so mesraw udimafo no tiase yes wontonko no na shanka Yesu nda amen so onya tije ba ne nchanya wo haw ni nyina obeye firo so ti Jehoshaphat ebratamfo to no so sabone no ordinary to awurade hwehwa so yes dinane to awurade hwehwa so yente do choko Second Chronicles chapter 20 verse number 3 what you say na Jehoshaphat sorry na osuroi na ordinary to awurade hwehwa so na ordinary to awurade hwehwa so na opae bodade o tude mu nyina ya bra ordinary to Christ so wa opae bodade o tude mu nyina wo bona dwem posa wode akonten ni mu odadie abatiama fo twadia mpankwane yes wo kai se na gyanom a wona omu mizirima asase so no wode nsentene wodo ena yi ni man wo kai se Israelfo etwa pokoko life and color yes ema dan say yo modia jemeso amen wo kai se Joshua ani akofo ntem de adonto twajaru confession emprenson ama ni nyina twirikui yes disanya Nyankopon ne tiase do how badia obetua na mako Nyankopon ne nchai na wodi akonte ni modadie akopa bibie fere ne nchai Kristo ne awutie me anamon to Kristo mu hiao utua na ma obehunu Nyankopon ne monyam Kristo jemeso amen dente do atoko atwa say what you say wo pa modadie o juda mu nyina wo pai modadie awo juda mu nyina na juda bobo ano so obai hwe awurade ho ade ana wo bobo ho no se obai hwe awurade ho ade na so juda nkro nyina mu na na ofiri bai hwe awurade hallelujah amen yetimi na nso ye kompabo akwanche nkro ntimi nye ontimi nye na de eto de bi ese ye omu ye apple fast o se den fast na wo ye ne jisu di ka wi aponza di ka awi apple na baburu mfa he no atworo sa onjore madam ohana da so no nya aduane ne adidie no ono asemo enye adidie asam woda na tumi bi no wabeda okobo mpaya no di kan nkoko woda na wuhu samanfo owura sofia na awete ne pure water ekitaw na wadi ka di azan owura so dem wonye serious dia betianza enade so ba wunya gupa no nyam da bi awurade fa ni padu ba ne nchawo amen asofo pinu mu a muti fa nyam yasam ncheche nsarema mu heye kwase ai ana asofo no be ye fast na mai obe ya mai no matu 2 million ne mbere ka hodo papa ho awurade fa ba ne nche amen he Ghana ha ho ene wiase ha honam de ewo ho obu an wo honam but sofo bi a ubehu no so ye anointing so ye sofo na nafusu bia no nafusu na ne ko achia pumpuno buso ya hwenu mienu omonta anya mpabo hallelujah amen okoye mpabo no wadi ka twati wode me na me ka tro chikusua ne pa no anase fi onya ono nete wo ubie ni fridge ma drink ahodo nyina ayemu ma sofo bompayo na nyame tumi yenya no kwa dabi ansanchane yenya no kwa dabi hallelujah amen so be ba won tai na de na help ba woni mu a etase wotime bompaye ama ni pa no hu nsanchane yes we say nyame tumi wo je dodia asofo ne atifo ne asapakafo bi no mo yes
wɔn mo de no kɔ yɛ adwuma no jẹmẹ so amen. amen. yẹn ti do ọjọ kọ. verse number 5. wàjọ sáyé. na Jehoshaphat sọ̀rọ̀ gyina Juda. ètò ọ̀sọ̀rọ̀ gyina Juda. ẹni Jerusalem ẹ̀bẹ̀jọ ni mu. ẹni Jerusalem bẹ̀jọ ni mu. Awurade fi abẹ́ wọn fọfọ n'anim. yẹ kọ́. na wọ́n kàn sẹ́. ẹnu ká sẹ́. Awurade yẹ jẹ́nu Nyankopɔn. Awurade yẹ jẹ́nu Nyankopɔn. na wọn ni wọn Nyankopɔn awọ soro. wọn ni wọn Nyankopɔn awọ soro. na wọn na wodi amanama ahiniya nyina so. wọn kutu na di amama ni wiase ahiniya nyina so. na wọn nsɛm na tumi ni maniyɛ wɔ. wọn nsɛm na adeɛ báyìí. tumi ni maniyɛ wɔ. wọn nsɛm na adeɛ báyìí. tumi ni maniyɛ wɔ. nhyɛnka ɔba deɛ den. amen. tumi bia ni so ana asase ase a ɛso kyerɛ Nyankopɔn tumi. dabi. nti mo a mo didi abosom akyie mo nsakra mo adwa anadwo. mɛhwɛ Kristo. mo a mo pa bambɔ wɔ Kristo mo to ana mo mɛhwɛ bambɔ ne bi wate bɛhyia kwabrane na banse danase. danasene. na ɔno polisi ni soja ni na ɔno nso bɛhyia no na wahyehyɛ ne ho nyina nso still no a motɔma bɔtɔma kwagye banse ato no asan deɛ hyɛ ne nsa hyɛ ne nsa kapo bi hyɛ ne deɛ ɔde ne deɛ so ato no kom na da no kom awia no bɛwie wo sae hyanka Yesu den amen. onipa bia da a ɔbɛfiri Kristo akyi anasɛ Nyankopɔn akyi akɔhwɛ nyame foforɔ biara no wɔni ahotɔ ne asomdwe ɔgya Nyankopɔn anim. yes. nti Yehosafat ɛkamfo Yehowa ɛde kyerɛ ɔman no sɛ kɔ na ɔka sɛ Awurade yɛ gyanom Nyankopɔn. Awurade yɛ gyanom Nyankopɔn. na wone wɔ Nyankopɔn a wɔ soro. wɔne wɔtwɛdeɛ pɔkwame a wɔ soro. na wɔn na wodi amanama ahiniya nyina so. ɛyɛ wo na wodi amama ahiniya nyina so. na wo nsɛm na tumi ne maniyɛ wɔ. nsɛm na tumi ne maniyɛ wɔ. obi ne wɔbɛtumi agyina w'anim. na obia ne hɔ a obɛtumi agyina w'anim. agyina wotwɛdeɛ pɔkwame wɔ na ne. wone wɔ Nyankopɔn wotu asase yi sofoɔ nyina firi ɔman Israel mu. wo na wotu atamfoɔ ɛfiri ma Israelfoɔ nim. na wode maa wo dɔfo Abraham. na wode ma wo dɔfo Abraham. ɛde kɔsi daa no anaa. ɛde kɔsi da no anaa. na wɔtena so. na wɔtena so. wɔsii kronkron bia wɔ so. wosi kronkron bia wɔ so. ɛma wo din sɛ. ɛma wo din sɛ. sɛ bɔne bi. sɛ bɔne bi. afena bi. afena bi. atammuo. atammuo. yaredɔm. yaredɔm. sɛ kɔm ba yɛn so a. sɛ kɔm ba yɛn so a. yɛbɛba bɛgyina fie yɛ nim. yɛba bɛgyina fie wɔ yɛn. ɛne w'anim. ɛne w'anim. ɛfiri sɛ wo din wɔ fie yi mu. ɛfiri sɛ wo din wɔ fie yi mu. ɔtwɛdeɛ pɔkwame din wɔ hɛn. efie no mu. ɛwɔ asɔre fie. yes. Yehosafat ɛna ɛkamfo Nyankopɔn din. nti tumi a ɔtwɛdeɛ bɔ Nyankopɔn wɔde dwedwe asɔfoɔ no de ahyɛ nipa bi nsa no ɛsa wɔ asɔre fie. nti wo ha no fɛtoa no makɔ nyameɛ no wate. hyanka Yesu din daa. amen. bɛrɛ yɛwɔ asɔre fie gu ma wowura mu a bɔnsam ne te hɔ. bɔnsam ne te hɔ. yes wɔn no deɛ bɛmu a wo sɛ bɔnsam te hɔ no sɛ kansere room hɔ no wowura hɔ mpa baako sɛ si hɔ. mpa baako sɛ si kansere room hɔ. na asɔfoɔ wokɔ firi apɛmfoɔ anaasɛ ɔkɔ dɛn kansere room na mpa si hɔ. sɔfo sɛ yɛ doctor. nti sɛ wokɔ huru bi saa pɛ bɔnsam te hɔ. wɔte hɔ. wurade bɔ bɔne nkyɛn. amen. sɔfoɔ biada a ɔwɔ Ghana ha a wɔtumi tontɔ anɔnten wɔyere ɛma nsɔre ba biada ɛfiri Nyankopɔn. yes. nyame ba mu kɔ gyam gyeme so amen. amen. ɛsɛ sɛ yɛtumi ka no kɔkyiri nipa. yes. monoma ma Nyankopɔn sɛ ɛmu atu ɛwɔ nipa binom afam. ti asɔɔdɛm tɔ anɔnten wɔyere ti asɔɔdɛm tɔ soboro. sobolo. saa na nyame asɛm kyerɛkyerɛ. tɔn paala. nipa ayira hwɛ bɔne a nipa binom tete nsɔɔdɛm ɛdie asɔfoɔ bi ntimi nka. yes. awurade fa nipa bɔ ne nkyɛw. amen. ɛti ɛberɛ Jehoshaphat ɔbɔ sa mpa yɛ wei no Onyankopɔn ma n'anim onyam tumi daadi. yes. nhyɛnka Yesu din daa. amen. ɛti ɛbaa saa no onya ɔgyeɛ ɛfiri Nyankopɔn nkyɛn. yes. nyame gye no. medɔfo menim ɔhaw ɛda so anadwe Kristo ayɛ krado sɛ ɔbɛgyew ayɛ krado papapapa. nti ɔhaw no ma ne ntena so nkosi awie wate. na onipa biada a ɔhwɛ Kristo akyerɛ kwa bia no Onyankopɔn ma ne hu n'anim onyam ne tumi. ɔn sɛ Ahab wɔyare yɛ a ɔwuo no ɔsoma ne nkoa sɛ monkɔ ekuru nyame nkyɛn. ekuru nyame nkyɛn. wɔgye Nyankopɔn wɔkyire ɛna Nyankopɔn bɔ Elia maneɛ wɔsɛ tumirika kɔkwan no so kɔhyia wɔ mo wɔgya me Nyankopɔn nkyɛn ɛkɔ ekuru nyame hɔ ka kyerɛ ne sɛ mpa no a waforo no ɔnsɛ nsane ba fam ɔbɛwu tɔa na Elia ɛkɔhyia wɔ mo sɛni wafa no munyama ma Nyankopɔn di mpa no a waforo wo ka nkyerɛ wɔhene sɛ ɔnsɔre biao wɔyɛ dɛ wobɛwu nkurɔfoɔ no kɔbɔ ɔhene amaneɛ ɔhene no te kasa no paa ɛna wɔsɛ nipa na muhu no ɔte sae ɔsɛ ɔne ho wɔ nwinwi bi ɔkyɛkyɛ no sɛ metamfoɔ no a Elia hallelujah amen. tuo na mohwehwɛ Kristo akyira kwan nhyɛnka Yesu din daa. amen. David wɔde no tu Nyankopɔn so. yes.
wode di ka fa nsa hye ho Mark chapter 10 verse number 46 me dofo a wutem anadwen aye True Church International aye wo Sokoba U village ana na adwoda nwumere wote enka wa fidie so to anamon hwehwɛ Kristo akira kwaye wo na ɔwɔgye sonku a ɔde bagye wo enkasa de babi a wo bɔ na duro no enidaso bia no hobiem enidaso da so ha ebra wote asie enkwaje bi ho ebra wote asie enkwaje bi nam Kristo so ebeba ma wo to hwehwɛ akira kwaye jeme so amen amen dete Dr. Ko Mark chapter 10 verse 46 what you say wose na odu Jericho no eti abra Christ eguso ye na dwuma no odu Jericho no na one na suafo ne nkofo kokko no bebre na one asuafo ne dom bebre efu Jericho akoro no hallelujah amen omu fu Jericho akoro no ensem bi sisi yes ye can the history of Jericho medofo enya small thing Jericho kuro ye kura ten tidiye eye kura den pa wo ma fo suo kura no untimi enwiri no wakom so tiase yes e kura ya ntina mu amobra enya enigye yes jeme so amen amen wata etese eye kura den na enye yi sese obetime twa fa so tiase yes eti sa kuro Jericho yi enemu na owura bia ye friend Bartimaeus okopire friye me dofo wutie ma numre enkwaje bi tiam wo yes awa deshe FM tie bi na fo saka wadwen Shanka Yesu dinda amen ebia na ohaw bi dawo so fato na mobile Kristo nchai jeme so amen yete do atoko wose na won fi Jericho akoro no te bra Yesu fi Jericho akoro na Timio baba Timio o de friend no Timio baba Timio wote nkwanche sesa de wote nkwanche area ba sesa de hallelujah amen eti Jericho kuro no eye kuro a dia me pacho yentina mu entina mu sakwa se won hye Kristo a wontimi nya asundwe wom ene eti sa na tie woni pa bebrabra bom obo ma na busua wo firi mu no eti se Jericho so tiase yes bandits ya to no enye bandits ketwa jeme so amen amen ebra bo wadwen posa obaya wo yere wo ade ena eja wutie me wusi kasam te sai basa masa wo busua ne enye oba ho ade o ti so fo ni an to Kristo eni so no hwe na kira kwaya wo betre dwamamom saa awa sa kwhye awo bunsam jam yes ti so hawai ata so age se Kristo the two minute betima deliver yes na ebetima deliver so a age se wutu ana mo hwe na kira kwai to ha no fa Kristo nchai Shanka Yesu den amen wo born ma na setira mu no ya yan hihye se wo wuntimi ntukwai so ba mo den se wo betukwai a akwantu mo ne yetwa wo su yes to obietime tukwai 20 something years ni ohunu na kira kwa no aba sana bo samira juma jeme so amen je busia ya fifire me no emutra ya trana yes eti me dofo hutema na twi o ha bia da so bia no fa be pem wo Kristo na se wa ya kira no so obajo Omo asundwe to so bran ko Mark chapter 10 verse 47 what you say no what say Yesu Nazareth ni no what you say aye Yesu Nazareth ni no ofrase tiatia mu say Yebi de ba Yesu humi mo ba ibo pi kan anim so omu ana no nanso ni nipa piare be kan anim so omu ana no se wa hwe ya bonsam be fu bi so aka wanu atom bu abam sa bu abam ana jiri fo anu ko mu isu oduro wo mu to nyina mu isu oduro me dofo me tie fidie no so ha no me isu oduro kan metena ha wo jema so amen se de eliasia bra ye pum fidie e de kenya mi asam ese program ya ye be wukuara ne ye baba fode ye be yi sika de aboa nyam ye adwuma ye pese ye crusade 6 March no to bia wo temi bia da wo kakra wo bia da duru ho a fa enu nyankopon metentam yes na osofo evangel prophet Jacob Bachia o preach wo Ezra TV so no so wona na mranche ni sifam sa omu ko panya me ebu fa hodi e dia tere nipa won so adanse bi etima yodia yes nipa yira yes nipa hia nkwaje papa ti babia so sa ye pagya Kristo ti awa santimam ni Ghana ha eni wiase yes Shanka Yesu dinda amen yanto so ko nipa pi kan anim say ti nipa pi kan anim say omu ana no anso ono de nanso ono de ko so tiatem den say san
sɛ wɔno ankasa nim wɔhawa wɔna mu nti no wɔntiri ne pɛka medɔfo ntiri ne pɛka bate tuanama ma hwɛ Kristo akyira kwae wɔyɛ ɔdomfoɔ wɔyɛ ɔgyefoɔ gyeme so amen wɔmfa tuo ane wɔmfa gyan nanso ɔdi akoro wɔ honhom aba Shanka Yesu de da. Amen. Taso bra ko adu ko so tietia mu denden sɛ. Ko so tietia mu denden sɛ. David ba home mɔbɔ. David ba home mɔbɔ. Yesu kyerɛ ka sɛ. Ana Yesu kyerɛ ka sɛ. Mo mfrɛ no. Esan sɛ ahumɔbɔ wɔ Christ mu nti no. Wɔte owura na sɛm na se. O gyina ka sɛ mo mfrɛ no. Mo mfrɛ no mra. Na ɔfrɛ ni frɛ ni no sɛ no sɛ. Nti ɔfrɛ ni ka kyɛ ne sɛ. Ma bo ntɔ yam. Ma bo ntɔ yam. Sɔre na ɔfrɛ wo. Sɔre na ɔyɛ ba. Ɔfrɛ wo. Shanka Yesu de da. Amen. Me dɔfo ho tema na dwi. Ma bo ntɔ yam. Ma bo ntɔ yam. Yade ne fa nko wo. Yesu frɛ wo. Ekane na wo nko se wie ya hallelujah amen atwentwe no e wona wie ya awari sem ne ba yie yes nanso age se o hwehwe Kristo kira kwai to anamon yes na obi to anamon bia no wonya danse jeme so amen taso bra wo se no to ne ntuma gui afiri ba Yesu nkyai afiri ba Christ Yesu se no se ana su ka che ne se e de na ba se menyama wo e ba de na ba se menyama wo ni se no se ka se urabuni se me huna de pese me huna de Yesu se no se ana ka che ne se ko ugidi ya tewo ogini ska wa anyi ska no prophecy ba ko gisi utua $10,000 $5,000 asofo bi mu ana nipa bi wo kra mente ase dadie bi twa dadiem na wako twesi ka bum ama sofo no adini kwa enku ba ko resources so ko wunya onhu bi hallelujah amen ya wase wo bo nyam yadwuma ana wo sika ma sofo se on fan to credit e fa nyam e wo ho eno no wo so ti ase yes but wo bi wo hawo a enhwe ne hawo no so nchaage no da bi enchaage no jema so amen it's a bra Batimius etu anamon no ekọ Kristo nkyɛn wonya danse wo hana na danse no firi kwai o se na ntamare wo hunade ntama wa ya bai wo hunade Shanka Yesu de amen nanu David wono so hane amane a ofra mu nyina wode na ni tu Nyankopɔn so ehwe na kira kwa no David so dia danse Psalm 34 verse number 1 yago Psalm 34 verse number 1 wacho sai mesre wade na nyina enti David say mesra awurade menkwa na nyina yenye wo manum dai na yenye wo manum dai awurade mu na mekra ba hoho no ho chede ponyagu pom na mekra ba hoho no ho awurasefo bete na woni ate woni menkan fo awurade kase ye sare nti woni menkan fo awurade kase ye yes ko na mo ye momma ne din so na ye momma ne din so wahwehwe awurade na wabua me hallelujah amen david na kasa no yes abra wo ko hia mo no na obon pa hwehwe awurade tira kwaro awurade ayede bai wabua no wajimi afide misuro nyina mu aba yes wajina afide usuro nyina mu ebra no na wura mu a insisire ani nyata e pamano no wade no tu Nyankopɔn so no awurade ma ni nkunim insisire so ebra wane e kan say Goliath abako a wade na wura hye nyame mu hwe ne tira kwaro wade ni Goliath so utimi di no so esoriti ano no wade no tu Nyankopɔn so ehwe ne tira kwaro wanyina firi so nsam awurade fa ba ncha amen etu odini no Kristo ni a wabamu bua na dwi mekanya udidie den ɔgyefo bi da so tiase wani Kristo Yesu bara ne tira kwai yes no onyi musuo ne super flow so Shanka Yesu den amen eti Yesu Kristo me last quotation oba ya no obeche yen se wo yo so ni asase wura tumi hodenfo wo ha wa deni paso ne ba ne che obesue jeme so amen Matthew 11:25 last quotation Matthew chapter 11 verse 25 to say ebonu mu Yesu kan say je don mu na kan se kan say eja oso ni asase wura yiwa ya so de nyama nyina hunta nyansafo ene nimdefo o ya chan kokoa ane eja na ne sana ye woni so woni ana eso woni e meja de nyama nyina semensa to twa boso men kan chetefo ya mutie wade chef from 99.1 so dodo a ehwe media so say otwede pono kwame no wai de wai wode nyama nyina semensa de nyama nyina se Kristo nsa obiani ni moba no na obiani mo ba no je eja no obiani mo eja no je oba no verse 28 wacho sai mo amaje
juma bre to obia da wuti anadwo ya wayɛ juma bre wasom ne so nyina bonsam de adwuma bɔne atoto nipa bi so papa o ba kama no japa wo tade abrante kama na ɔno nso so no gade ɛka ne sɛ ahyɛwofo a anadwo obi pipatu ho akɔgyina kwa ho akɔbɔ korɔ no pra sakra wadwe wate sakra MP4 ne ministers epirima mo position ɛwɔ abamu a mo nam kwabane so no mo sakra madwen anyunu akɔgya hye ne botom mo jaka gonya upetumi abraki so nkyai woyɛ de pa wobɛnya abasobɔdeɛ gyeme so amen kankre kɔ Matthew chapter 11 verse 28 wɔkyɛ sɛ wɔma yɛ juma bre te yɛne a ɔbɔnefoɔ no epirima a ɔbɔnefoɔ no de wɔha ne musu atoto mo soɔ na masom ne so nyina na ɔde ne so ato mo soɔ wɔmra me nkyɛn braki so nkyai na mamma mo ahome hallelujah amen ɛberɛ wotia me wɔyɛ kɔrensani ɛwɔ nipa nyina ni so ɛnka akyi ma wo hyɛbrɛ sesafo ne awurade sɛ wotua na mɔbɔ ne nkyɛ bɛhwɛ ne kyerɛ kwaya nkɔnde abɔ ne biada a satan de ato soɔ no wobɛdwiri ne nyina toa go ama ɔnyɛ ɔgyeɛ ne fa ahodie nti nyame ba ɛberɛ no some ntoa ma asɛm no so biem fa w'ani to awurade hwehwɛ so toanama ɛhwɛ kristo kyerɛ kwae na ɔhaw bi ɛda wo so biaa no ɔbɛgye wo firim ama wo nso wade ho ahyɛ ne din kɛseɛ no a ɛho tɛ animonyam awurade nyankopɔn kae amen ɔma yɛ ahoɔden amen ɔma boafoɔ no boae amen na ɔnkyerɛ atiefoɔ nyinaa ne tumi nti ɔnhyɛ yɛ daa amen yɛ nyankopɔn ne abankɛse yɛda wɔ asɛhyɛ wɔ animonyam sɛ ɔde mu akɔm a wagu asɛmpa no yɛsɛ wo sɛ hu yɛ mmɔbɔ na sɛ wo sɛ sɛ yɛdwane ne yɛbɛtoɔ wɔ abɛsoa ne soa nyinaa ne yɛnya home ama yɛka ne padua yɛsɛ sɛ kɔ so wahye yɛde ne hyɛ gyidie mu de yɛhu wɔ anyankwagye wo tumi nti wo nhyira mmerɛ so daa amen amen ɛberɛ no aso wobɛtumi afrɛ aba dwumadie no so sesia na wo nso wode wadwenkyerɛ aba ɛyɛ 0246 185959 asɛmpa no aba na wieyɛ ɛduru berɛ a yɛbie phone lines no atom frɛ berɛ dwumadie no so sesia 0246 185959 anaa 0577 042130 0577 042130 0246 185959 yɛne a mote yɛnkan yɛwɔ Kumasi Sokoban Good Village True Faith Church International ɛna mote sɛ yɛne mo ɛbɛkyɛ awurade nyankrompɔn asɛmpa no aba na wieyɛ yɛbie phone lines no atom frɛ sisi a na ɛbrɛ dwumadie no so 0246 185959 0246 185959 0246 185959 anaasɛ 0577 0577 042130 obi hwɛ ɛwɔ TikTok no so ɔsɛ Anita ɔsɛ God bless you abundantly man of God ɔba Anita nyankopɔn nhyira comments no Joy baby edino imodu ono so say God bless you Godfather okay Evelyn Isian ono so say God bless you man of God messages no ba na ba we TikTok messages God bless you all Yadom so say thanks God bless you man of God nyankopɔn hyia etiefo a etie enwumere ene dodo a ehwe o TikTok no nyankopɔn hyia ya bie phone lines na tom 0246 185959 anase 0577 042130 ebra ye twen se afrefo bebo guram no na ye de announcement no to aso aha True Faith Church International Kumasi Sokoban Wood Village branch no Kristo ya domo a kwasiada ebei
kwasiada ebe kwasiada ya aha kwasiada di anim ya ena ye dwoada ebena de ukura ya wada ne de keka ho ni kwasiada so eye third match na ze twi ne ezai match na ne twi ne na no kan ezai obepon o ye sure o de enka no bosom ya tosom ya nsa aha edi emunafu ano miensa obenim mo wache so ko school third match aye kwasiada Truth Church International Sokoban Wood Village no ya de empabo kesia ano den 2024 yi ene ne mpabo dikaya ejetuato ayeye e wo bosha asase no so better prayer camp adansidie bia oba ho a wo ha na tese de akura bitu ayira me na me ka kire we throw challenge isa wo mu munya gidie ba ho nyina edi adanse enti adanse ekoso no me dofo wutie me jabi bia wo ya bia na wo twe a ye be wuram no fa ho be wuram pabo ni bibia wo ya bia no se betima yeyi a empabo nti empabo no so ya no montuo so ti ase enti third match no aye kwasiada ebe yane odifo sempakani eye oye host no Jacob Betch sofo papa da bia wo bia no we salute you Nyankopon hira na oma wo sra enye kese woni na difo ne asofo mpanifo ene na dwumaifo e ka bom e de akonche ni mu da dia e fitini ni mu so ta say e fitini ni mu si ho a ye de nanso si ho e pai e so afre Nyankopon wobu wa wati aburujire ana Ghana fo mo de mo te Ghana ena de bia mo te asorofie okwa aburujira omu ye adwuma pesika na mo te Ghana de bia mo te mpabo bia Ghana ha na wo wura fisa Ghana ha na obitime ewo bana asrama ye ne ba demons no wa hase papa Africa hase demons wo ha no ebi nso wo Ghana ha nti se wanyere wo amompa ya ombe ma wo niema bia de bai akam epoja the third match kwasiada ya be mpabo no kwasiada joada ebenada ukuada ya wada efiada na jo 8 match no ne ya de awie ne de awura homedanim ti babia wutie firi biada babia de hye FM 99.1 akopim bia no me dofo fa ho be wura mpabo no bi mo a mo firi sunwan ene ne mpate mo ba nyina mo fro ka no a mo be si osofo lai wudu sofo la no wasi no wura efom ho station bi wo ho wura ho no mo a wo se ope atonsu trotro atonsu Kuwait trotro ne bi ofuru bi a no aka che mate na nado ba ni se ubesi wo Kuwait Junction tieniye ofuru trotro ne bi e wo sofola ho no a wo mo sofola ne patemo nyina mo furu bo sofola ho kopim sunya ho nyina mo faka no sofola inside ho a trotro station wo na ka che mate ne se opeka eko atonsu Kuwait to furu be pe ka che mate ne se ubesi wo Kuwait Junction anase Kahuro Junction usi pe for number 0243 81 97 56 0243 81 97 56 afei dodua efiri kan say tachimai ware tunu efisa kwan so nyina barga efi ho ba nyina ebe pem swame wura na ba to no nyina mu piem ewo kejetia udu kejetia oso pe hwehwɛ police station ewo dum nti wo bo wura ho no mo kire wo na waka che mate ni se o ba Bola Junction ene de do ba Sokoban Wood Village nti ufuru bia so be si Bola Junction ti number no ye di 2 dwane no wa frɛ keep number no you say na ye nko ba bi nyira enkasa wonim ho number no amebobo no ena keep 0243 81 97 56 ana dodo efrin kran eba nyina efrin kran kwa no so eba nyina tema wo mo mfi ho nyina eba nyina mo meso Anaga Junction so Anaga Junction total filling station ho na toto no bi so gina ho eno so ofro pe wo ka che dobe ni se o ko Wood Village wo be si Bola Junction to ofro ka no a na wafre number na say oh buy a prayer camp ho e ya so dan kese a yesie the phone number is 0243 81 97 56 e ya so dan kese a yesie a washum bibia bi wo ho oba benya bibia da 7 days mpabo entena fie o medofo
2024 yes mu nsem ye bebre wonim de di wonim nti afi no wo hye ase na de mpabo hye ase a nyankopon ma hunu de di wonim e ma onya danse nti ye first program a ye no afi 2024 ni ba bia wo bia fa ho bewuram edi eda so ne se omuni die omuni kase mpabo yes enkugo bia diwso ache omuni mpabo kase wo ha na medofo daw so no ano oden bra na nyame mfa ye so emuni mfa maw adanse ya kwaso ho no enya danse ketwa nti empanifo atonsa frɛ city same ube true faith church ma gidi mu a owura no city same wafa ba bia ye kan nwom pa mo dwom a e frɛ nkonkron e sayade tu wo se a owura no nyame de bia adom no nti nyame e fa no so ye nnwuma panti no ya tonsa frɛ no so ta se a wo ba dwumadi na se saa nso na odifoɔ Benjamin Akoto ono so wo makro ono so ya tonsa frɛ no bon homode pa prophet Akoto nyankopon hira ɛna ɛyɛ zona kote zone no panimpa so pania oda no ono so panimfo atonsa frɛ no zona pastor Isaac Opoku Newton oso nyame ni pakese aya tonsa e de afrɛ no nti program we no ɛyɛ program a ɛso ana host no ha mo nso no wo yoja prophet Jacob Brache wa bia wo hye nti wone na difo ene asambakafo nyina abenya ho sia ya twe nyankopon nim ama adanse ayeya dia nti medofo wuti anadwe ene enhia koseda abai 3rd March ampaya ebedwa o Sokoban we village Bola Junction True Faith Church International eda ukuada we abai esu empabo kase yes empabo kase pa nti ukuada bia empabo fa ho bewuram efiere bia so ye watch night fa ho bewuram meme da bia ena ye ya sore nti bia na wutie mu ni asore bia akọ number na edi tu dwa no ye wie pa frɛ anafresesia ubenya na ne akasa 0243 81 9756 ofra pa ya baje so na ye no edi nkoma dwuma ye hia boafo nyamema ye seremo wudu sika support nyame adwuma untungui enti number na edi tu dwa no esai mobile money number 0243 81 9756 ye wonsem pia awrade edi asoma ye pese ye de fa fidie so ba empese besi fom enti kakra bia wo de be fa so bia no ye mpanifo no ye beyi na ye de abeto airtime no edi e be ba ye Jacob Beche wo sande wie ya no afre number no na ye de nyankopon din adawase aka wo mpabom nyankopon hia dofonum nyina na ontie nyankopon ya atoma kwasi ara no pa ye wo fidie so 7 am to 8:30 am ye free ha na empabo no enso to aso nyankopon hira mo dodo a hwewo media no so nyina nyankopon hira mo dodo a etie ye nyankopon hira mo dwuma wura Mr Fobi baby a wo bia na dwi nyankopon hira prophet evangel Jacob Beche papa baby a wo bia nyankopon hira one maame matabeti Beche matabeti nyankopon hira prophet Elijah champion nyankopon hira so bebre ye chia Wood Village asempakafo nyina enwumire nyankopon hira mo nyina ma mo sra nya kese ensafo ma nyina nyankopon hira mo na omam demu ye bia enye yie nyankopon ya duma kwase ana no pa mo ne ensa hia e wa fidie so kura da wei ene enhia o bete asase ne so ebeyi oja